Keep on keeping on. Keep on keeping on. Senior Onyankopon do wiaseni se odene bo no kronomai no biara obegine de na nyira na wonya dankwa. Anka kwasi ada sore nsuni ho eni onyamwa Yama wakwa be na no pay ba Okomai Radio 97.1. na nsukitwa nyame Jumedino eye Anidaso Bere. Enti kosuwa na kosu Nenidas Yeda so ewo Yesu amane hono bremu. ni unsuama Anka kwasi ada Na Yesu amane hono no e de Anidaso kese brain se yenga yede ye ho ato Yesu Kristo so no. na nsukitwa Na ye woni mu ahoto so no. Yemposi kesi abonsam dia chekwa Enti kosuwa Owo nhihye pa ene endaso de mai. Onyankopon hye na no pay so do every night Okomai Radio 97.1. Yidi na no pay Onyankopon nyam djubedi so be ma wa ye nhira pa. So ko Facebook asamri your live Facebook Okomai Radio 97.1 and YouTube is Okomai Radio 97.1. Twitter Okomai 971 and Instagram Okomai 971. Mijidi ese na no pay wa sorry ahodi mo papa. Na mijidi enso se wo da yi papa. Se Nyankopon abon ho ban na adepa achiwi. Anidaso ewo ho ema o se bibiara beto na kwan mu. And this Amrifa o telephone na fre obi na ka chene se Okomai Radio 97.1 at the Anidaso Bere no at the brain. There is hope for everyone. Na mempaibo enanope se obeyi nhira kese. Obeyi nhira kese no wasan nhira kese e wo Jesus Christ dimo. Okomai Radio. The next 7.1 FM is rocking. We are blazing. Station Radio Man Kenya, Okomai Radio 97.1. Hey.
Akropong Radio 97.1. Akropong Radio. Akropong Radio 97.1. And I know Nyankopon fata ayi ni aseda. Nea ode ye nkwa achen. Nea wabu ye mbem. Nea afra ne memu. Nea wahye ye den, na wama ye hoden. Na yeda so te ase no ne din na nhira nkan na no yi. And I know many osofo Nathaniel Kingsley Entsie. And I knew a berryman, Nana Akropong. And I yeshim when I don't pay a day and it so ebro. Papa, no, where has you income? Income so. But you're not a pay more today. Go upon the young way, his shadow. You're the radius, and it does not that so ever. Your Holy Week, Papa Nathaniel, your Holy Week. Obia. Na mani hunu eye kronkron edemaye aji Yesu Kristo pe. Inshira Kennedy. Hallelujah. Sure. Nanado obi a ne kronkron ye. Na mani hunu emu ni yehu fa. Emu ni yehu fi. Se Yesu amani hunu be ye kronkron ede manipa na Anidaso de manipa. Pa ye nyanka ye wu. Ye nyana oyesema nhie Nyankopon. Ye nyana ka yabra mo be basa na ono de ne ya odi mu no na e de ehrusi ne anije bre adasa ti ye dana se ne ya odi mu ne de ehrusi eni Anidaso Bere adasa ma onu adofa utie me na no pay we free no and Akropong Radio 97.1 ye wo very much hene Memorial House ewo Ekufu Road MAMFE any Parliament Sport no na edin hwe ni mu Akropong yakuyapem fa telephone no na fro bi say enando pay jumedi no afiase and to ko Facebook live no Akropong Radio 97.1 na ko like page na share page no na nipa hu Anidaso awrade ewo edemayen ko YouTube Akropong Radio 97.1 afi obeko Twitter and Instagram at Akropong971. Studio lines edi adwuma no pay 0270191971 and as 0551667755 0551667755 repemu ne bibie na yedi Onyankopon ye bie pon amana so ne wo ekache Nyankopon na ne wo ene eche no watumi ede abrem na so samri de ye babiti Onyankopon asem. And I don't pay for BB or Matthew T. Dunsong Chichemu Edunu Ebiune Dune Bisano. The Gospel according to St. Matthew chapter 17, 22 to 23. So for Nathaniel, be my brofono. We are taking our reading this morning from Matthew chapter 17, 22 and 23. And while they abode in Galilee, Jesus said unto them, the Son of Man shall be betrayed into the hands of men. The Son of Man shall be betrayed into the hands of men, and they shall kill him.
and the third day he shall be raised again. And they were exceeding sorry. They were exceeding sorrow. They were exceeding sorry. Wow. Amen. Wow. Amen. Benjamin Shaw. Amen. Matthew. Ti dun song chichimu edunu bi ne edunu bi sano. Ose na worry chinge Galilea no. Yesu ka kire won se. Werebeyi onipa ba no akohye nipa nsa. Na wakum no. Na da etoso ebiesa no. Obinyan na eye won arehu pi. Amen. Amen. And I don't pay a adom kuto papa. You should Yankopon asem ne odi man e wo Yesu amane ho brim mu a. And then Yankopon pe se o ka kire ye ne ma ene na tiefo na no pay. Ebusafo enne bibi besi. Amen. Anyway bibi besi. Yes. Acha 9 p.m. na bibi esi. Sa pepe. Na abranti bi eni bere e de momo sika bi abre no. Na se sika no nya no ese esenso ne kon. Se sika no samene no. Se sika ne kum ne ntam. Ya nti Peter ebechi obi aso anwumre yi. Ensembesi obechi obi aso. Na emi orichi obi aso na won so awore fachi ye won kona na ewo ho ebusafo ye de radio se senior Yesu ekan se obeyi onipa ba no ahye nipa ensa. Na with kan asemu ya uhun se nyame ama bebi ho kwan a entumi nsisa. Na nyina the grand design da yekesi the grand design yeri fi dwumadi ase ye ka se Jeremiah 29:11 and the defias se onyame nim adwonko adwen so obema awie pa ene anidaso. Na saa awie pa ne anidaso no mu ene ye connect asemu ye se Yesu Kristo a orika asemu ya kire won esan anidaso a na owo se eye denara se woyi ni mo woye ni den ebri bi beba ebedan enu nyam hye. Ebusuafo betrayal ho asem ne kan. Yes. Betrayal, one of the difficult things etoa wan ya ntumi mfanche. Ebi obi uje ni di pa ebi we no pe uritie yen. Ebi waje obi atumu pa na we betray o kakra. Betrayal na kakra nim. Watching ho kakra. Bom. Na obeti asmesi pa na Yesu di hurricane. Utie other versions so say nia menene tonsa edide na eye asimbia na anu yeden eye asimbia na uka enka nanso esi na ninina mu no eye senaho eye mfato ho mayen se amanehuru birimu no enidaso wo ho. Oh Jesus. Se wo betray wo mpa enidaso e wo ho. Anope ne aye kan e bi adwuma mu betray akakraba, aware mu betray akakraba, ebusuani mu betray akakraba enidaso wo ho. Ne aye kan no pe se Kristo de enidaso abrayen. Nto bibia wako betray ya bi mu na ehete wo kakra, wako bibi mu na aha kakraba, onyame ma wenidaso anope. Jesus. Erade o ma wenidaso anope. Na jetumu se Yesu Kristo mpo wo betray no nanso ekire be ye nhyira senia wodi ne tibiara onyame wo ho kwan se okasa na enidaso esan be bio erade omma wanidaso anopai no ma na nunyam enye kese ma ye wo Yesu din mu amen wo Yesu din wo fa wuti e wo Yesu din erade ma wanidaso aye Okoma radio 97.1 jumedini ye Anidaso Bere erade ma wanidaso yes I was off on anado baba baba Matthew asemi ekamia say na papa can other versions and so can say okay the last part the last line of 23 now I say and they were deeply and exceedingly grieved and distressed when he said that he was going to be handed over into the hands of men nipa say to me be one nipa nsem Yesu Kristo esuyanfo yo na ye won say Pharisee free na wo ba be jaw yen hene ahye won say ene na won awie no bra sa na say bia ye obi say wo case bia ko to nipa bi nsem tie ye wo say ono wo final say but na ye de
Anidaso Bere will say that dead hope will come alive. Jesus. Because okay 24 now, I say we na osan ye den. Sorry. So may that dead hope, that situation now, who say aberie, you know, nyame fa Anidaso fufuru me bio. Nyame nyang ni bio. Onyang sat bia ni bio. Adwuma na ewu, adwuma na ada no. Onyankopon nyang ni tumi, wo sorry mu tumi no, ensan nyang ni bio. Anopai wo Yesu Kristo dim. Esane say ono de ne nsem de bibia ntumi nsɛe ne nsɛm nyankopɔn nsɛm bibia ntumi nsɛe Amen. na nipa ɛyɛ wɔn sɛ yɛn agye nkwa na wakɔ nipa nsɛm yi ɛne asa me kesi ɛne asɛe gyegyi na ɔte kesi yi so yi gyegyi deɛ ɔgye braibo gyegyi deɛ ɔyɛ sɛ o yɛate ne ho nsɛm ɛne sɛ yɛwie yɛasa nanso ne wu no ɛde Anidaso aba. Jesus Christ. Anɔpɛ nya Anidaso. Beebi a wotie yɛn wɔ, beebi a wohwɛ yɛn fi. Nya Anidaso. Ɛnsɛe. Nyame nsɛm de ɛnsɛe. Amen. Na Anidaso bɛba na nkwa asan aba mu bio. Amen. Ɔdɔfo a wotie onyame ma wɔ Anidaso wate. Yesu sɛ nipa ebeyi onipa ba no. Ahyɛ nipa nsa. Everything is about onipa. Nanso ɔkwan a ɔbɛfa so asɔre diet so abiesa no de onipa has no say. Powerful. Yes. So the limit is that onipa beyi onipa ba no ɛde ahyɛ nipa nsa. It ends there. Na mo ne ɛbɛ dandan ani na plan B no ayɛ adwuma na wɔn nsa ka ho hyira no man has no say. Amen. It is God's power. Ɛnɛ anɔpɛ na ɛbɛ sɛ ɛka kyerɛ wɔn sɛ nea nipa baabiara no enkusi aga. Amen. Esane sɛ wode ho atwere Nyankopɔn bi. Yes. Wode ho atwere Onyankopɔn bi. Wɔn sɛ nipa di yaw wodi awerɛho esane Yesu Kristo yɛayɛ no. Ɛkan no. Na it is part of us. Sometimes no uhu obi abrabɔ, uti obi asɛm. Ɛno ayɛ mama bi frɛn yɛ sɛ ne ba ɔbra ne ba no bɔ no ɛnyɛ ne fɛ no osui. Nanso ne ɛbɛma na pepa ne wam ne su no ɛyɛ Onyankopɔn a ɔde ne ho ato no so na ɔde ne ho atwere no. Ɛno nti nipa bɛyi ahyɛ nipa nsa. But God ɛbɛtwe ho afi nipa nsam. Awurade bɛtwe ho afi nipa nsam. Yesu wi ampa o. Wɔde ne kɔhyɛ hɔ. Nanso nyɛ nipa na ma no sɔre. Nipa kɔɛ sɛ wɔkɔhwɛ no na Onyankopɔn a tumi ne nkwa ne nsɛm no ɛpagya Yesu afi awufo mu. Ɛna no pɛ yi. Awurade ɛma wɔ Anidaso ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Akropong Radio. Akropong Radio. Bible says na wakum no. They will kill this man. Enti nipa adwin nyina say wakum no won awie. I say sometimes no nipa tumi kwati bia bi mu ho. Na nipa adwin no so we de yawie no. Esi yabubu no yawie no kra o yawie no to. Nanso Awurade Nyankopɔn. Ona Yesu Kristo say Yesu Kristo ankasa eka bi gu na abrabo say na da etoso abiesa no obesori. So no matter the circumstances no ono ankasa aka asem papa bi de afa no say ne nipa be nyina no I will rise up. I will resurrect. That's very great. That is very great. Unse papa we can imagine cause unse onipa bia wo de wanu masem wo de be fia monem Jesus. Yesu akese yebeyi mi ahye nipa nsa na emom esese okese so say ekoden baden a mesore ebusuafo you in this faith walk you confess what you believe. Jesus. Na as you confess it manifests. Na papa Quarshie na oritwi adwena koso say na sorry. Paul can say Romans 8:11 o say na se honhom anya Yesu Kristo no eda so wo mu nipadua sa honhom kro na be ma mu nipadua ewi nso enkwa nti na Yesu sorry Anidaso ayere ken the role ehuhia ye pa
nea ɛbɛboa yɛn paa nea ɛsombo paa ɛne sɛ ɛyɛ dɛngara a onyankopɔn bɛfa n'adom so na ɔde apagya yɛn nipa ɛwɔ one limit na mmom the plan B no God has hidden certain things from men na wokan wei Paul san ka sɛ ɔsi if they knew this was the plan, they wouldn't have crucified the Lord of God. Exactly. He hid it. Already the hintao ma omo ehu echi. Enti plot ni na ye mon ye nkunu ye enti bonase na hu say kwesi den kwa na ne yere kese Hosanna save us now. Yes. Save us now. Na all of a sudden nipa na om kan no efe hu anoma say yinama. Eni nti na anope ye kire wo say wo Anidaso a wani enna Awurade so. Jesus. Sanse onipa ye yes or ye no. Nemom Awurade do ho to no so a eko no kura odane no ba yes. Jesus. Se eko yes nso a wodi kunu a ono bedan no. Nyankopɔn nsɛm guto Awurade nsɛm guto enti sɛ nyumo si wo nsɛm na ye wo Awurade sisi ye do ye enti ye nsɛm ya hoɔden ntumi mmoa yɛn Jesus. Awurade enka yɛn ho no nka yɛn ho na asɛm yi mu yɛ du sɛ wobɛyi onipa ba no ahyɛ nipa ensa Awurade enka yɛn ho na bibi saa to yɛn a senior Yesu Kristo ka sɛ mɛsɔre no yɛn kasa enkoso ni nkunim ayɛ amen na just the for we tie na no pay yɛrehye wo nkran sɛ ɛyɛ kansɛm papa to so sɛ te bia me wo mu mɛsɔre amen ɛho hia ɛsɛ Yesu nsɛm ɛna mehyɛ brɛ wo amen onipa ɛntumi sesa mehyɛ brɛ wo nanado But the matter can be in the hands of men, but the final determination is in the ability of God. Jesus. Enti u share san semu ya sana ye kano positive confession. Speak what you want to feel, not how you feel. Good. Speak what you want to feel, Not how you feel. not how you feel. Good. Speak solution. Yes, because by now be na body no I am real. But enye body na I am real no na opese wu. Yes. Opese wu say body ni be yedin. So speak that. Speak that which you want to see. Can ya opese wu enye ni a unam. Eno bi na Kristo ye. O say yes, we be yi onipa no ahye nipa ma nsa. Nanso o say obeden. Obeso we be kum no nanso obeden. Sorry. That was what he said to himself. Yeah. O kama ne ho na eye ho ma no. Enti ne ye kan say ne a wode wan no ka no. Ebebe mama wo. Ebebe mama wo. Yes. Enti won kwa sorry dem nkobɔ mpan ma wo ma na nkodu fie nsa nkodome wo ma. Yeah, no, that's all. Won fa wo ahometew ene okasa bi enka Yeah. asɛm a ya nto wo ba so. Yes. Papa, when we say the latter glory shall be greater than the former. Bibi wo ho hwɛ latter glory no ne etwa to no o se ɛbɛyɛ fɛ Ne na kwan so ba no. the beginning is yayi Kristo ahye nipa mansa nanso akyiri de no Yeah. ɛyɛ anuonyam na ɛsen kan de no nti don't focus On the present. on the present Yeah. Yes. but know that whatever happens God will come through for you. Jesus Amen. Christ. Jesus Christ. God will Jesus come through Christ. for you. And then wasɛm akɔto nipa nsɛm na ɔdan dan na ɔyɛ no only final determination. No. You can't kyerɛ wo sɛ aburokyiri na wohwɛ yɛn fi na wɔhaw wɔtete wo adwuma mu a they don't have final say. Not at all. Onyankopɔn bɛhyɛ ne ho anuonyam kɔ so kura gyidi no mu sɛ Bible sɛ no menka nea ɔde ne ho bɛto nipa so. Jesus. Jesus. In all your ways acknowledge God Acknowledge He will God. direct your path. and he will direct your path Amen. and light will be on your path. Ɛwɔ Jesus Christ mu. Ɔkɔma radio 97.1. Asɛm no emu yɛduru. Asɛm no ɛyɛ dɛ. Asɛm no ɛhyɛ nkran. Ɔdɔfo a wotie mi ni baabi a wotie yɛn fi, mi ni baabi a wohwɛ yɛn fi, but yɛnam saa asɛm yi so rehyɛ nkran sɛ Yesu Kristo ɛka asɛm papa maa na ho sɛ nipa bɛyi mi ama nipa ɛkɔn mi. Nanso ɛno kyerɛ sɛ masɛyi. Ɛno nkyerɛ sɛ aba awie Onyankopɔn ɛwɔ botae pɛpɛ bi ma mi a ɛno nipa ntumi fa ne nsa nka. Menim adwuma a woyɛ ɛna menim tebea a wowɔ mu
ɛna menim nea ɛrekɔ so wɔ abrabɔ ɔretie wɔn na onim te bia wokɔ mu a ɛtete wo wotu sɛ woawu mpo ankɛye nea woka ne sɛ mɛwu ankɛye nanso ɛna anɔpɛ yi yɛrehyɛ wo nkura wɔ dwumadie so sɛ onyankopɔn a ɔyɛ ɔteasefo nyankopɔn ɔrehwɛ ɛma wɔn sɛe da awurade nka ho wɔ yesu din mu Akoma Radio. Akoma Radio 97.1. Akoma Radio. Akoma Radio. Akoma Radio 97.1. Akoma Radio. ade baako a mehu wɔ asɛm yi mu ne sɛ God is so wonderful papa Jesus na wahu nipa adwen na wahu ni ɛba bɛsi nanso ɔkae sɛ wei nyinaa sisi na bɛ Onyankopɔn anuonyam bɛda di. He was aware of the impending situation. Seriously. But why no amonu because ni di achiba no. The one from God is more powerful and more blessing than any ereba. Sometimes we say to me, so we quite to me so die. Sometimes we quite to be you as it you. That's what will be to me. A catches adifi be when never was no na baba bisi. If your why is a mistake in ibida, ama wo two for, and I will can't say me chiro. One for why you know crown my home pie. Emma didn't feel one sa. Emma didn't say, but another pay over the Anidaso Bere. Says some renomono, I am rana adenu ewu. A radia, or ye sorry munyan copono. Or be massa Anidaso of an Amen. It was for Yentiase, say, what do you ration your memoir? Yes, foul ration him sabufra. Would you unim senior beko? Now the only man is a radinti ebesi. And pen bebre no ye the young ratio radima yet net in a fee calculating me radi. Jesus. Ye calculate NSF for her and we see her say way for her. There be a bit of yet ye want to a radi to sell abofra near 80 beer in Yankopon bedding queen mamma. Assembly near a many can say Yesu Christo. Kind say you be yima mawie no or some cases say mesori. One who say Jesus portrayed son and father. So that relationship he came to bring
make it conspicuous. Yeah, or my be who a journey or bano, the way the relationship is so tight, they can never be separated. We say, I and my father, we are one. And Orikesi, he had so much trust in the father that the father will never leave him alone. The father will definitely raise him up. So I will rise again. Do we have that faith in our God? Yeah. Are we able to speak like that? Yeah, when it does maybe to me, who could have really now still lucky. Now, we could be the mother of Bacon, also for Ernest. Ernest answer. Or Becca, see, or Tistia Nechi, na echo. We say they are coming here, riding. So I said, no, I come in here, riding. Was enough to stop the vehicle. Jesus. A number of times, a couple of times, you know, you could situation be a ubeshi be a gas be a uja unsubisi subi a urefi na ujume mukai uyamushi was eradibuami. Mr. Ubeko Fieno na nyamia dom bibi and sina adia would see sono. Aria ebi ubesha kakiti wusu hu se time a jawo no I guess aka ba na oja to fie onyankopon ye some pain ye boma wo say may God come through for you like this. Amen. And it so ebi mra say senior papa Quarshie kesi bia na ejejemu ye ma warning one you didn't adhere to the warning signs ni ebi siesi na mo ye catch us and it so wo Kristo mu Jesus say ene wo rebuabua hu nyina say rade mi say ni bi mu a onyame be hye ne ho anunyam Erade besa kai ubium. Erade on san kai. Na senior Yesu Kristo kai se mesanya sore no. San sore anopai. San sore nedei. San sore na watchi. San sore busumi. San sore afi. San sore. De san se yehia se wo be sore. Wo sore a eye nhira ma ye. Wo sore e adansidi ma ye. Wo sore na be sore no. Ebe bu enipa nyina ehu se nyame wotumi. Eti Nyankopon dom yen na yen sorry da me ka kire nipa se Erade pese ye di yiye. Yes. Erade pese wo di yiye. Erade pese mi di yiye. Enti yenya sa adwene no na yen koso fa ye ho to Erade so. Na yen yedi mu no e ma foforo so enyankura hye se nyame ti ase enti ba bia wo namu bia no pai ka kire wo ho se Erade be ma wadi yiye. Na Erade be dom ye yi wo mo se ye yare o e ye den o anopai Anidaso ewo Yesu mu nti Yesu mesra wo fie Yesu mesra wo adwuma mu Yesu mesra say wo ye driver baby a wo na mu bia egedifo amoreko Yesu mesra mu abusuafo eskufu a na wuri kofie Yesu nka mu no mfa mu nko Anidaso wo ho amen 97.1 Okuma radio no asobuso utie no Samuel no obetumi afre obetumi asend o text message 0551667755 and I say 0270191971. Obi assigning me WhatsApp message be ewa no say Papa Sumjin come on. I am enjoying the preaching today. Still believing God. Sure. Also still believing God. I've on Facebook live na here. Efia edukumwa ni makon essay. Yes, God bless you, Papa. Ophelia say amen. Kwapon Lizzie Usua say Obonitinko say yes, this is Tell me great. more. Tell me more. This is great. That's what she said. Tell me more. This is great. Ekoye pam. Gina Obri Asari say praise the Lord. Ophelia Santua PJ, our regular listener and viewer, or say amen. So I know some Erade Nyankopon ebe wo adom. Obetumi friend summary ewo 0551667755 0551667755 and that's 0270191971 0270191971. Call and let's share the word of God. Friend na oni enkasa friend na ye no mompa friend na Erade mfa so nyi chirama ye ne tiefo nyina obetumi friend 0551 667755 0551 667755 0270 191 971 0270 191 971. Ebia na odwin say bibia sint no nyoma nyina ewu nyoma nyina asai yare ma say nda so anado Opa. One thing they say oko oha obiara mu na wamma yawdi
and news woman. And the perfume over. If you don't become bitter in that situation, something better will come out of it. Amen. Good. Yeah. Good. And Baba, another thing is little did they know. I always say this: it's a divine push agenda. Obi aba homano so mame fan na yini nkomo. Bacho erade asomwe kan. Council. Bacho do fo be na me na kase. Mpacho esi edini. Bacho kase fi. Me kase fi Akropong. Bacho Go yiti. for the bank. Etiemo para. And then the first time I met him at Timo, and I'm Kenya, could you mean here, in Paibo, and Mogabuan as a tremor Paibo, any dasso. Say Christian choir, and Anidaso, into Noyami, Adam, don't breathe. Nyamisha papa yebese yenu abema na do no abompa se erade enye wadom e wo sa kwan so sofo yenko. Erade e was see Emma Oba anopa yi so. Already Oshewo ara se obeye na dom wama na Anidaso umunso adom ne Anidaso bebre wo ho erade yesre se ebi nkoma ye eja ebi nkoma Oba anopa yi so wo Yesu Kristo dimu yesre se dem brabo anima no erade fa wonsa kanu biu erade fa wonsa kan biu na on sorry adwuma nsori abusuan nsori abrabon nsori biu na nyonyam hye no enka wo erade yeda wase esan se wodi hwim nya wo sakrana erade sakra ma yen agya wo Yesu Kristo dimu nti amen. Papa nyamisha na no pay se o free na to ha erade be ya ma wate ichi abusuanfo ni na bye. Also between your first summary 0270191971 and that's 0551667755. Friend na yenim komo ene anopai Awurade Yesu Kristo wo beyime nipa ebeyime ama nipa nipa beyime no de me akoma nipa na nipa di me ho agori nanso nina after 3 days God will take over. God will take over. Hallelujah. God will take over. It is 0551667755. 0551667755. 0270191971. 0270191971. Friends, Samina Yenin Komo Ewo Okomai Radio 97.1. You're live on Facebook. Maybe I will be out on Facebook. Now go search for Okomai Radio 97.1 and as a YouTube Okomai Radio 97.1. Twitter and Instagram at Okomai 971. One word at Okomai 971. But your friends, Samri, now you didn't come on. Now already a submission. If you don't become bitter in that situation, something better will come out of it. Yes. Joseph eson dai no kachire ni nua no kachire busua ena otan bai ena woton no woton na Odofo bi aba homa no so mama good fano asum yen kan we na no pay Anka so papa mbacho odofo beni ni di nkomo yi no odofo Jan no first mampo na adwuma 70 na kwakudu ekusi awomachi ya. Oh okay into tie from Akuse Pacho yi ichia Akuse fu nyina mbacho mo yen tie we na no pay yo papa there was ningu anche sema anopa bia mo de bre eda mase papa nyame nkam papa majuma 70 ni nyampa body agu majuma 70 so and then the match book on the adina papa me nyampa go ntino the first mo mpa fama me ni magusia ni na yeah that's papa Nathaniel and obebom pai na adwumasem no masem ayi amen ye bompai onyame tumfo ye da wase ye da wase bebre ema wakoa ye da wase wa wu shira erade obi ntume nnome wa okese meshira wo na mema nya odon sabeka bia aye shira ye bompai erade adoma dom Isaac na otere no ye kesi kosi so ye kesi pa no sadum ye bi ne yesre anopai Anidaso Bere mu Anidaso bi mu awi aboafo erade Anidaso bi anopai ye kase ye wu hye nipa nsa na ye gina so se ya Anidaso dia nipa yi ensanye mmoa ema wa ubai
sɛ awurade wonam nipa so ɛyɛ nhyira a awurade fa aboafo ɛma yɛn nuabarima yi baabi ɔnam biara yɛbɔ mpae sɛ ɔsoro bɛbie ama no na n'adwuma atu mpɔn na ɛmu atrɛw na ayɛ kɛse yɛbɔ mpae sensan no afi ɔhaw ne amane biara mu wɔ yesu din mu yɛbɔ mpae asrɛ sɛ awurade wotumi ne w'ahoɔden ɛmmoa no na awurade a wokyɛ ma wo ma ɛhu sɛ ampa wo awurade ne wayɛ no saa adom yi bi saa ɛnni n'akyi yɛsrɛ sɛ awurade ma ɔnni adanse sɛ awurade wabɛsra me ma ɔnni adanse sɛ ampa wo ne no adi ne yie yɛgya ɔne n'abusuafo nyinaa hyɛ wo nsa sɛ awurade woyɛ wotumi ade ɛwɔ ne ho a awurade ada adi kɛse na yɛaka sɛ wo awurade ne wayɛ yesu kristo din mu ɛne abɔ mpae amen Amen. Amen. Papa, also nyame nhyira mo paa na ɔnka mo. Amen. Also between your friend Samri ɛwɔ 0551667755 and that's 0270191971. Yenu Aberima Kelly Sasu Odiaba Papa, God richly bless you and your team. Millicent Samoa Amponsa said, Papa, thank for the word. May God be with you and everyone. Amen. Amen. Now all your submissions. So let's go. If you don't become bitter in that situation, something better will come out of it. And then I can say, Senior Joseph, son die, and a waton. Oko potifafi. Uhua yakayaka de. And a oko efiase. Nanka Joseph you be if you see one so die kruyao nti o you be on say eh ehunu bi pen die de me die to nkwanta ya pai nipa bebre oh asori de me to nkwanta ya pai nanso me show bo say asori mu a Nyankopon asem na e na betwitwa agiw because Joseph did not become bitter about dream. Essence one may be bitter about dream and one is here then AJ no didn't call prime minister. So if you don't become bitter in that situation, something better will come out of it. Jesus. Follow up to that. Okay. It looks as if say Bunsem who say a yina ebe faso de elevation aba he can mud it, he can muddy it. He muddy it to distract you. Yes. Distraction. Yes. So or should that I didn't be in Shirama, or should that done in Fiasino? Now, I quite say, and who here will be into touching Yaros Menano. But near revelation, Yeri Kenya, Joseph who say, Die Kuria from day one. You see, Nyanko Pond, the Bishra, Nanya Mediama, and no one at now, a Bayin Shrama. Yes, Lord. Our Reno Tinamo, a Bayin Shrama, a human Tinamo, a Bayin Shrama. Apart from say, when you're challenge be na Nyankopon direct you differently for whatever the issue is many genius and can say bitterness bitter. Jesus was never bitter. Yes, Jesus was, if he had been bitter he wouldn't have gained that. Exactly. He wouldn't have risen. No. So there are certain traits where you ebia nyame pese ye bibi kura fa ho ebia ye kasa ebia na onam nyame pese o yiwu fun na so bibi wo ho a obeto oba na sa de ni bitterness no a block onipa na fumu nti wa block no efe wasesa na dwo pese o ye bibi bua wo na so senior adwene old adwene na okura fa no enwa na da so cry nti he's not able to help you erade mo aye Okoma radio 97 point unya obabia just anopabia 5 a.m. to 5:50 on Okuma Radio 97.1. Special birthday dedication. Okuma Yenuabia Sandra Nyante. Uye teacher in Unifa Basic. Uti Okuma Radio. Ote Akropong. Special birthday to you from the team. Yesterday, you really surprised us. Onyankopon shira na onye okese obi a wutie na no pa bia ye kai wo say Kristo asori dwumadi no erebaso eye kwesi dai Jesus Christ is risen. Maybe you have to be as Yesu Kristo asori amen wasori enti ye kai wo say e dwumadi kese a erebaso kwesi dai ewo Akropong Christ Church Akropong Christ Church enumere 5 na yade ahyehye so na nipa eba no adwumtofo eba ne anamafo na ya wasare Mary Gansa Samuel Basi pa Kwesi Junior and a Levite of Grace Ochina pa Kwesi Chadabra
na yɛni saa program yi ho nkɔmmɔ bra bɛjoin yɛ wɔ ha na yɛni saa program yi nkɔmmɔ na ama yɛ the details of the program saa nso na ɛyɛ Saturday a ɛbɛ Grace congregation ɛwɔ Akropong Akuapem ɛyɛ all day prayer to celebrate Divine what Jesus exchange has done for us. Divine Exchange 2022. Divine Exchange 2022. Mekai Divine Exchange 2000 and I think 9 or 10. Wow. The speaker was from Nigeria. Yes. And Okan Bibi also the one who was sent to go and bring David. Got stuck. Yeah, who know you? Okay. I don't remember the year, but it was 2009, 2010. Yeah. Yes, I'll say it was a Nigerian preacher. Yeah. Oh, Grace. It's a powerful program. More than a brebi. I'll say was smart as one called Fred David Imbrano. Yeah, was smart no coin or young view. But the one who was in the bush, only identity, no, or not exchange, you know. A kind of adding a buy. Baby, I would see may God give you that divine exchange. So Saturday, all day from on the 9 to 4 good. So for Nathaniel, sorry. Or a divine exchange ever ho. But what the ana brebi na besum Awurade Nyankopɔn enso ebeje na waji ode ofifu nyina na mekai wo se nyame ya adom a obehia me ewo ebrew and also aye memene dey Saturday enwumre for a program dubbed This Messiah and only enwumre 6 p.m. Inti emra ye Grace Divine Exchange from 9 to 4 no you gwari ya enum tia way to a brew all roads but a brew for Calvary. This Messiah baba say Nyankopɔn di enyunyam na ne kwesida na say Jacob Bosso ewo Akropong Christ. So this weekend is so packed and loaded for the children of God. We are inviting all of you yet on Safro Bia say Obiamra na omra ni ensum Awurade Nyankopɔn. Awurade sha na pay say odi afreno to Okoman Radio 97.1 aka simaka krebina ya sorry efijumedine so also for Nathaniel be mind the final words in the next 1 minute now also for Nanado so am 1 minute na fe ya sorry jumedine so abusa for no pay in America the awie ene say ma wani ene Awurade so asitina ye wo mu ma wani na Awurade so obra ye boyi ma wani na Awurade so adom edomo na wahu bi pen Awurade ye bibia ma open menu ni di wutim se why ye ya ma me pen a obe yi so Yesu Kristo asem o kan nyan se obe sori no onim ni anyame na eja aya ma ne pen into he is building the premise say Awurade ye ya ma me pen omro wo bonesu no okay so oyine me doba also many on the mount of transfiguration o prie say muntie no enti onim ni nyame aye kai ni nyame aka fa ho kai ne nyame ahye wona asem afa ho na mo wani nna no so se nipa yi wo ma se den a onyame obetwitwaje wo onka me ne ho amen nata yes so Nathaniel na moten kan yeda was for nyame show nanado say mama can we say little did they know it's a divine push agenda secured by grace. Yes. Na ye won say ye de ne ko nipa nsem ye yina ma nipa na ye wie no but little did they know na wonim ti ohawa onem ni awonem mu no Nyankopɔn wa adwene pa bi ma wo. Yes. God has already planned about you. Enti ni awonem mu no en focus ni awonem mu no na hwe Onyankopɔn plan no na eno na be push you na de wa kwa ni onyam mu. Esane say adom bi etayechi na adom no bekasa adom wone adom wonsa adom wani adom wonan adom waso ebetie wo ebetwitwa agye na beko ama wo adom ninti amen odofo oti nyame hira waka wo ama ne yaye hira waka wo ama yaye hira Onyankopɔn emwa wo na onye okese afeno Beatrice and the ambassador sure the word of God is true. Iti nyame adom ochina be share ochina Easter Friday ochina be kwa sorry nanso be ba na we going to talk about Easter na fei baby awo she bia no ene ne ahwehwe fi Nyankopɔn che ochina no we will discuss ochina more of discussion we will pay way for
our listeners to talk to us. Oh yeah. And you're ready corporate credit kakra go phone also. Sure. Now if you're grace for my details of the program. Parkwesi should be here tomorrow to give us details of a Sunday program. You know, we are all representing. Yeah. Christ program, but Ochinana, we'll talk about Ochinana. Because we got the momentum near the we got the momentum. At the also John Quarshie, many also for Nathaniel Kingsley Entsie and Anidaso Akropong and Amuti and other pay. So I don't do me Ochinana pa. You be saying share ewe free so Onyango Ponkao. Na onye okese. Amen. Ewe Yesu dimu. Amen. Amen. Mewe da do da. Eradite mi besi. Next 7.1 FM is rocking. We are blazing. Kuma Radio, yeah, baby. 97.1 FM is rocking. We are blazing. We are blazing. Ayadumbi, na Jesus diadumi, at the temperature to semi, and come a day. Ayadumbi, na Yehovah would adumio, at the temperature to semi, and come a day. Beda wasyo sanya wayami metsu huncho namasho wenyonya Beda wasyo sanya wayami metsu huncho namasho wenyonya Beda wasyo sanya wayami metsu huncho namasho wenyonya Samisha, baby, Anamewa, at the future to Sami. I come a day, yeah, but I say, oh, Sanya Wayami, Matsuno Jum, Namashan and Yunya. But say, Mitsumika, yes, why, Radio, 97.1. I don't see it, I see. Sanya Wayami, Matsuno Jum, Namashan and Yunya. Oh, be ready, I was your Sanya Wayami, Matsuno Jum, Namashan and Yunya. Oh, my name to me, Kanya Waye.